Ishmael. Nyamiado mamba chona moswe. Nyamiado mehu ye udin. E pato medin Ishmael. Ishmael Akron. Akron. Okay. Ishmael free hin ne bae. Me fi Akemodan. Ne bae. E wa na wo free ukroma ne ho. Me pato dey bi. Nyanga sam ya igbeni. O ya igbeni. Okay. Ishmael ewie e wo akoma mu nsem dwumadi so. Ewie de me ba ya me nkra no bone. Me ne the year 2014 ni lady bi awo. Na yantena yentema atete. Na awo na chi no anase me ne ntem tete achi no asomdwe de asomdwe me nya bi up to now. Any say say akola no eye me de a momfa no e ma me omo se omomfa no e ma me. Okay tichirechire enumu no said ye ba okay wo chirechire mu said ye wo ba ase wo ne wo de start secondary school wo chirechire mu sa to said ye wo kai de wanka kra nwi a ye ka setwen no ni nyina wo beka nwi ti start mame me ba che mame da se man ashashe nyina ne se ebra me shia lady no me ne nyina free kro ba kum wo kro ba kum ti mi hu na me se ne pe oje penie no ona oka kire me se obetu kwan na mum ba bia okone da ode betu kwan ne de onim that time na me was secondary school enti ye bie school ma me koye ti me free school mo ba na ampa se watu kwan okọ ti me bisa mu no na che se okọ kasoa ti enam se na me ni phone that time na no so any phone nti ya nte ye ho nka for so long kwapem se osan bai na me so obeto me ofie na yehia na okoye no metete nsem bebre a kire se baabi owo no akofa be mafoforo e wo honom betenam se na me ntene nkanti me so mama madwen ankoso obaye no me hu no me bisa no na ompese obeka but me boss no oka no kre ne kire me se eye no kre enam se na ontime nkanti onim se ebia na me so mato madwem e wo ne ho na oye se na mumu no wa free honti si no ne guy no ensan eni hobium ti se enha me dia ye nto aso me so me GhPage nti that time no oye se nam se onko ka aso ne biom nti no si okotena ne branchen e wo agona so aduru ti na me so enam se na mawie school nti na me kira de private school e wo Akemodan ti okọ ne branchen e wo agona so aduru ye didi nkomo ne ade efre na yedi nkomo ti one time ana ofre me ka kire me se okusua adwuma nenso no ne kwando awo nyayanka obewo ansa na wakọ adwuma num oka samante ase me bisa na na obi a okusua adwuma de denti na wo pese wo ansa na wakọ adwuma o si ohu omo a omukura kwala ba akwa ansa omusua adwuma ya na ye ne fenti no o pese ono so onya ne sanka ope ti media me manfa asem no serious bia na me de ibogu ye nti wo ma na one time ofre me se obese akọ ne ma menom ho ewo akura nti no obefa me ho na me see you nti ampani ampa obai ade chin na oto aso kọ akura ti ekire no sabesen kọ aguna so edru ti omu efre ye hu didi nkoma one time one ofre me se onyem nti sisi no diaba no nti yenhwe de ebeye msi saa se ai na msi okay mate no oka kire me se ne menkọ akura na menkọ bo na wofo amane yese de abanie na me ka tin so da bi mamre kwan so yenya ne saa enya me na ese mitu saa na mo no na mum se bia wo na obekọ akoka anase wawofo anka se hu no mo fra me bisame a na de wo ho no maka nti na be yanka wo mum fakọ ana okobo na minim se bia okọ na wofo na ne hu yo so no na ebo momane o nti me wa no mo fra me se ne papa se ohia me ne bra peni na fra me se ne papa se ohia me ne me edi nkomo na msi you ti so like say share weekend na me koye no me ko mo fie no mo se omukọ afum to mo de nkreja ise me ba me mra afum honom me ko afum honom na omo bisa me se omo ba ne se omo hu se omo ba no enyem na omo bisa no me din na oboye den na me wokafa ho ana na me se we no kre enti eye mea na me se okay se sa na tie dia omo ni mi ni hwe ka me nko
na omo behwe omo ba ama na wo owo wi a abofra no media metimi ahwe no se me fi se me hwe no so a omo behwe omo ade ti omo nimi eni hwe ka omo ma mawofo enchen eni mo be ka hwe nti no menko ti manti ase ne so man ka hwe nti me kona no mo frɛ me se omo san frɛ me se memra ti me bae no omo bisa me se ekoba se omo ba mawofo nchen a na me se na me ma me ne papa afiri mu nti so omo ba mawofo nchen a hwan na omo fa asɛm no embeto n'anim ana na me se okay me nana be ma wo ho na me ma me kuma no so wo ho me sisters so wo ho nti no omo fa meto omo anim na me kɔ na me kɔ fa aka na me kɔ odan ti me ho na mawofo mabusuafo frɛ me se memra fie na enkomo wo ho ti me ba na omo de asɛm no eto m'anim se sei na aba nti no yentu ho anamon ti na ɛwɔ sɛ yekohu abusuafo no na yɛtena ase na de ɛwɔ sɛ yɛka no yɛka ti yekohu abusuafo no omo yɛ sɛ nam sɛ mafa lady no wɔ bra me anware no anasɛ ma anye ne ho ade na me ne nanyi nsɛnti no mabu omo kwasea nti omo bɛgye me kwasea bu na yɛsi you ti omo kwasea bu no omo yɛ sɛ mintua 2000 Ghana cedis ene ho nneɛma bi a ɛwɔ sɛ metoto yɛsrɛ nte so ama sika na nkasa de ebegina 700 Ghana cedis na nneɛma na ɛwɔ sɛ metoto ne de egina baabi egina na nneɛma no ebi ne ntoma ɔmo meto ntoma ahodoɔ mienu panties brazier mpaboa duku ɔmo meto saa nneɛma we nyinaa na sika na nkasa na ebegina 700 cedis enti sika no mepem so atua 400 cedis aka 300 cedis eno dey up to now menya entua ye na mehwe lady na kopem se owoye chi no mahwe one abofra na kopem se abofra no benya 2 years ana na wofo efrɛ me se sei na abofra no adu stage a ombetimi atena ma ne maame akwakosua adwuma ti ompese omote abofra no na maame no kosua adwuma enti se me fi se maame no mepɛ no na se mɛware na metimi aboa ama yahwe na adwuma mu so owie na se mɛware na ma ba bɛware no okay se enti sanso a ene menhwɛ me ba na me si okay mate enti omote abofra na mpama lady no ekɔ back to aguna sodru a okwakusua na adwuma ti ɛhɔ no se bi wa menya kakra metimi sene no kakra wo bra na me sa hwɛ me a me ba no okay sa kopim se ti enum ho no ntawantawa besi me ne ntem a ekoba se yentimi ntoa empratwen no so enti me ne no ntem eteteye ti me ne ntem teteye ne de na me gu so ehwe me ba kopim sa bofra no benya at the age of 5 years okay sometimes na me share sister bia me pese me ware no ti na me ne no so etu aware ho anamon ti one time me wo ho sometimes na makwakodi akra me adwuma wa akra ti me wo ho na me ba na maame no efrɛ me se wakɔ akura akohu akola no wakɔhu se ne ho ne nyinaa asɛi ne mpaboa ne ntade ne ade nyinaa asɛi nti no me nsani skamra no mfa ntɔ ne mani bi enkɔma abofra no na me se omi akura weekends ya me ba honom nti sa na tie de a me a metotɔ nneɛma no bibia prekona me de aba ti ampa because totɔ abofra ho nneɛma ntade ne ade etwa school atade tɔ bag mpaboa ede ka nneɛma no eka boa ne nyinaa no ede bae me bae no na lady no ene ne maame yɛ se ɔmokɔ ayie ɛwɔ ɔmokrom nti me bɛto abofra no ene ne nana bɛma enkoa na wɔ hɔ na nam sɛ na me yɛ adwuma ntimi ntwɛn nti me de nneɛma no egyae ede ma abofra no na school atade ne de na me maame kuma ba kɔ yɛ tailor ne ntimi de school atade ne maame sɛ ɔmpam onsusu abofra no na ɔmpam na ɔmfa nkɔma akwala no okay ana me di sika 200 cedis eka nneɛma no ho ede egyae na me kɔɔye enti me take ma me kɔ no me kɔ akra no na lady no efrɛ me ebisa me sɛ nneɛma na obisa me sɛ nneɛma na ɔsɛ me ntɔ no me nya ne nyinaa na me sɛ me take mu enti me ntimi ne ndi sankɔmɔ no enti no de ɔma me ndru fie me dru fie so na anwumre dru ɛsɛ me kɔ adwuma na me wɔ night ɛsɛ me kɔ adwuma enti me kɔ adwuma me frɛ adwuma ba me bɛda kakra ɔfrɛ me a mantimi ampeke ti ade kyen me da kakra na
me frɛ no asema obisa me ane sɛ niema na me de bra akwala no me kɔtɔ ya na sɛ obi die na me kɔsesae ɔka sape na makoma bibi ɛbɛhyɛ makoma mu niema na wokɔsesae osi me kɔtɔ ya na sɛ obi die na me kɔsesae ya sɛmu ne ayi ama wo ɛde ama me ɛde abrɛ no ti ɛyɛ me ya ti me kate no ɛkyerɛ no ɔfrɛ me first manfa ɔsa frɛ me second manfa third one na me kate no na me frɛ no back ti me frɛ no asema me so me kan ne sɛ if you think what I've done is not enough you can also do some ɛna me so me kate no na ɔsa frɛ me ɔno se a sɛ maka saa deɛ a ɔno ana ɔpɛ asɛm aka na ɔpɛ akwanya bi de aka asɛm bi akyerɛ me na onya na maka saa deɛ ne obɛgyina saa asɛm no so na ɔde aka asɛm korɔ no akyerɛ me na asɛm no ne sɛn ɛne sɛ ɔka kyerɛ me sɛ akɔla no ɛnyɛ me baa enti no ɔkɔ mabusuafo hɔ akɔka kyerɛ me sɛ yɛba biara ɛnni ɔmo nkyɛn nti ma yɛ mma ɔmo nkyɛn koraa sɛ yɛba bi ɛwɔ hɔnom na me sɛ na nti sɛ bibi sɛ wɔ hɔnom na dedaada afei ansa na wɔka kyerɛ me anaa nti waka mate na mmom no mpanifo wɔ fie nti mɛba fie meba de ba bɛto mpanifo anim na yɛatena ase na yɛhu baabi a nokorɛ no yɛ den ɛda nti meka te na mefrɛ ne bra a ɔdi n'akyi deɛ lady no di n'akyi na mebɔ no amanneɛ sɛ eben asɛm sei na wo nuabaa aka kyerɛ me na deɛ ma ɔde ka saa kyerɛ me yɛ sei a memeka yɛ nti na ma ɔno so ɛka saa kyerɛ me na ɔse ade na ɔyɛ saa na nti no wodeɛ maka wate na ɔbɛfrɛ no ɔfrɛ no a deɛ ɔbɛka bia no ɔbɛma ma so ate sɛ bia ne na ɔbɛfrɛ me deɛ ne bra no amfrɛ me wɔ asɛm no ho biom wie na mefrɛ yɛn elder baako ɔwɔ yɛ village hɔ asɛm no ahyɛ aseɛ from day one a lady no nyinsɛn yɛkɔtena ase wɔn ho nkwasiabɔ nyinaa elder no ɛwɔ mu bi nti na asɛm nyinaa da n'anim na mede to elder n'anim sɛ elder asɛm sei na aba nti no mede to w'anim as ɔpanin asayɛ asɔre mu panin yɛn nyinaa nso yɛsan kɔ asɔre baako ne lady ni nyinaa ne na wofo nyinaa kɔ Pentecost ɛmde asɛm no to elder n'anim na elder no sɛ o asɛm wei deɛ ɛmu odu na ɛnyɛ fo nso asɛm nti no mempɛ berɛ na memmrɛ fie na yɛntena ase na yɛnka asɛm no ɛnam sɛ yo elder mate mɛba nti ɛmu hɔ na ɛyie bi nso aba yɛkura hɔnom na ɛwɔ sɛ mekɔ na mekɔɔyɛ nti mekɔɔyɛ no meyɛ sɛ yɛnkɔtena ase asɛm no ho but ɔmo anya berɛ ɛyɛ lady no awofo no anya berɛ na me so madwuma sɛm nti mesan bɛsen kɔ Accra saa berɛ no ɛnam sɛ na mahyia ɔba foforɔ me abɛware na yɛtu anamɔ nti no ɛwɔ sɛ na akɔdu berɛ bi na ɛwɔ sɛ meba akura na me ne mawofoɔ nso bɛyɛ 1212 baeɛ na lady no asɔre mpanifoɔ nso ɛhia me nti ɔhɔ na ɔmo baeɛ sɛ maba deɛ a ɔmo ba na yɛaka asɛm na me sɛ mesrɛ mu a sisi a baabi a megyina yi deɛ maso ayɛ hye paa nti na ɛbɛyɛ a munya mmerɛ kakra ma me na deɛ anamo a metu no ka meyi mfiri hɔ mewie a na yɛaba asɛm no so yɛte aseɛ saa ma yɛde asɛm no ɛto hɔnom yɛware mmienu nyinaa obiara nsa mfrɛ asɛm no biom a na ɛba nsa no meyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔnte sɛ mehu sɛ ampa sɛ akwadaa no ɔyɛ me ba anaasɛ ɔnyɛ me ba no menhwɛ ne biom nti firi hɔ no deɛ meyi m'ani sɛ akwadaa no menhwɛ ne biom ɔnte sɛ mehu sɛ ampa sɛ akwadaa no ɛyɛ me ba ti covid no mu a lockdown baeɛ adwuma sɛm yɛ basaa ɔmo yɛ sɛ yɛmɛtena fie kakra na me so ɛne mɛfa saa akwanya yi so na mede akɔ akura na yɛakɔhwɛ asɛm no aka mekɔɛ na mede asɛm no ɛkɔtoo yɛhɔnom mankrado anim sɛ asɛm sei na ɔbaa me ne no awo no waka nti yɛpɛ sɛ nka ɔfrɛ asɛm no na yɛhwɛ mankrado no gye too mu ɛfrɛ asɛm no yɛmi no nyinaa medi kan bɔ me nkuro ɛdu lady no so na ɔsɛ ɛyɛ nokorɛ na mmom no deɛ ɔkaeɛ no deɛ memeka kyerɛ no ho abufuo ɛna ma a ɔde kaa saa nti no ɛnyɛ nokorɛ sɛ abɔfra no ɛnyɛ me baa nti ɔde abufuo no a ɛkaa saa ɔna ɔmo bisa sɛ ɔde abufuo no ɛkaeɛ deɛ a ɛka ɔmo nko a nka yɛntwa biribiara so na ɔmo bisa me sɛ na mmom no me no mehwɛ akwalaa no ɔyɛ me baa anaasɛ ɔnyɛ me baa ɛnam sɛ due to deɛ lady no aka ɛne nneɛma mmiɛnsa bi a me nso mahu ne nneɛma tete ɛkyerɛ sɛ secret bi wɔ baabi nti akwalaa no ɛnyɛ me baa nti hɔ no me ɔfa ɛtia me ɔyɛ mankrado no ɔyɛ me ɔfa ɔtia me sɛ saa asɛm no mentwe nsan because sɛ mɛtumi anya nyinaso bi aka sɛ akwalaa ɛnyɛ me baa agye yakɔyɛ test
enti no se mi wo sika de a ene ye test se mi ni sika de a ene me ntwe sasem no ensan enti ma wofo me ma menom ne ye elder no omo ne mi tu agina se mi ni sika de a me ntwe sasem no ensan na me si o me kan so niema bi asisi ama mahu bi me de masonso ati bi etre se ampeniampa de lady no ka no sa akra na nya wodi sa akra na nya me ba no no kre nti e kamen ko an komo me yenhwe asem no mu am si o se sa na te de me fanto mo nim ti me ka asem no de mahu ne de mate me ka kire ya wo ka kire wo mo yes ye di kan no twetwe maso sa kola na nya me ba no lady no e be sra me oba me nchen on the 18th September and me ni shia now on the 15th of April the following year only this year 18th September and wo 15th April meba okay enti yenua be me asem no a wo ka no mo amosese no mo hwe ye wo onua TV no de wo ka ne tofa bo nyina ne se woni ba bi hia wa bra no wo school mu na wo mo oba no etu kwan kakra nye so kwa abrochiri Ghana ya ene wo ko ye eche kakra na echiri omo sa be hia ye na che se ene genti adada ne so nye so na ene wo mo ka so mu na wote sasa abran kra na wo kofa boy mo o si entem tete ya che ba bia me kra na me si enhia bia mu nti me kofa bi ni ade a ene wo mo sa ka so mu na oba ne bai na okwa akosua dwuma na waka che ye nua be me so okwa akosua dwuma na so senka wo anka ben ne de pa no se ei we dia na dwuma na sembe ni o na wo ba wo kwa akosua dwuma de esi dan na wo pesa wo ansa no se o se me hunu wo mo sua dwuma wo mo wo ba ko no a eya na ye me fe papa enu nti me pese unyin se me na me wo ansa no makwa akosua dwuma no je se woni no ehia ya oba no ko ye frɛ no a wo se wonyem na ukohu ne maame mo ni ade a afa koduru baabi a wade ni mu nsensem a oba ne se akora ne nyene ba ti enum asem a naja omo ko hia mpanimfo omo kai oba ne se wode abufuo na eka ye nanso ba mai kire mu akomodie bi ene ko bi ebesi wono ankasa so ene nkomo a ba ma ne di ye no kire se ampasa akora no enye ne dia eno ne ya besi ho no na ye twa ye ho aba ye ba dia ka nyina no ye de beto aso na emom na me se kai mo se ye maame Mary ajewa ene ye bepe sika kakra e di ama no na afi ode ye de ahwe na ye de ya frɛ doctor na emom akesika ti se na no fiada mo ankasa mo do odom ka se mo mo ano no ye ka se ene dwada nti ene ye behwe ekodi nkomo no na menimenu aba me bi e frɛ no Ishmael Ekron eno ano no ena na edi enkomo nti yanto aso nti now mokwa akohia bakotena se ama pani a wode kwoto na anim no ebisa lady ne se ya abufuo ena wode kaaye ena wo se da bi wonya bie na no nko ade de ahya akoma mu ma ene piano ti wonya aka no nko ade ugina so sa akoda na nya wode because bi aniema miensa bi wo ho ho na ne ya duro nti na wo bobɔ ne ma ne so yenko nti and the edikan no duration of pregnancy no bra ode eba me nche ne bra ode nyemo ye na eno ode wo ye no na etwetwema so eno achi no lady no owo ye no oba me nchen ewo odama nso na oba no ode me phone call efre number bi ti okoye achi no number no ebe frɛ me se ohwehwe nipa osemasi nipa somasi ben sister na me ne no awo no ti ya fa me mpena no sabre no ye girl nti na ohwehwe me mpena no ana me si o okɔ ma mo ho wo akura ana me bi sanse na ono hwan ni na obo ni din se o ono ni nipa osemasi na me si okay no bi sanse na me so hwan ni na me si o me ne nipa osemasi na me ball lady ne bra penny ba ku din se me ne nipa osemasi na o si o okay Matthew din na mo mi hu da and I'm saying ayamia no si o se na ayamia de a nkomo bi wo ho obetimi no ene me ache na me si o kwan da ho asem bi wo bi obetimi aka kire me ene ende
the ebra lady no ekotena aguna so adru ho na ne ekoso wo ono bra na wa frame no ne ekoso wo ono ne lady ni ntam nyina ode to manim stress ebra lady no betena ono ne no na ehyehye ho kra mo kan say ebra lady no betena ho no na lady ne bra ene ne yere ene omoma na ete room ontimi enhyehye omo nchen bia nti no na che say ono bra na no enchen na order ema lady no ekobai say wobona mane say wafafuru ti sana te dia okọ na wakobo na wofo amane ewa kura na de ombeka no obema naso ate ti free ho na wante lady ni nka biom ti bra wote na je say lady no abobe mafoforo din say ono na one no enyim ema sisi one no awo ti ono kura de ono bra no kura de oya adwen say ko be ware lady no ma lady ne papa mu nyina kura enim ohia om one time wo om krum gumua oboase say oba be ware om ba no ma om si ono mu atwen yem na afi yakoba say nyinsa aba no akoba obi fufuro din enam si o wom se de oka no lady no sisi aminua no wawo na mum no boy no anware no enti say ofi say opena obetimi abewa so wawo de bet on say enti so ofi say opena obetimi abeware no ma bra no kra ka tem say oh da bi sisi say de akoye ne de ontimi emeware na sama na enye yi enti na me ne bra no edin komo akwa akiri pa na akiri no obeche me obehu se enya me ne lady ne bra na mum no me ne guy na me ne no anase me ne guy na obo me din se me na nyinse ne ye me dia no obehu se eyemia ti ohun se eyemia no bisa me se na metimi hide me ho eya de sa that metimi journalist so na me se an Brown na ebisa osasa boy because obehu se enya lady ne bra na mum no lady ne mpana no obehu nti ohun ye no na obeka se na metimi hide me ho aye bibisa se me ne we nipa no but me pretend ene metimi aye journalist pa o na me say ai nti eba sa no me ne no ya antoa enkomodie no so na etwa so nti me de asemi eto abedwafo ye no mokotena se wa asem no ho me de to omonim se bibise nso asi ne to so se ebra lady no ti guy no kra ebisa se me fa kola ne picture ensende no na samra no wahu na kire wahu ne se enye lady ne nua no satam de no onye tama onye hu me ne no guso edidi nkomo no ti oye se me fa kola ne picture ensende se me wode a na me di akola ne picture ensende no ti ohun ya no say this one dey my photocopy say this one dey my photocopy na me say okay ti akire na obehu se enya mia na etwa so no ti lady ne ene na wofo so ebehu se me ne guy no ya communicate ama me de akola ne picture kra asend guy no nti omo be frame me phone so ebisa me ho asem na me say man shada na me de picture ne send no na me de ye me start me WhatsApp status na guy ne ehu ye nti in fact omo ke kan do meka e kire me pa na me say enya boa payo nti no mo enye sa ti maame no e kasa wie no onu twa so ko gina baabi ti na lady no so e kasa nti na maame no fi se bia lady na aka ate call no nti ya mete se o kan wachire ne se sa na obeye kra de ya ne akola no ye nya mfa na ama no sa na maame lady na maame o kan wachire nti eno so mejoto eno so sa na obeye de ya eni akra ne ye nya no afa ama no I see ti mejoto eno so to e se na o sisi de mabenya 3 points ti ebra me ne mpenifo no kotena me de asem we nyina eto omo anim na omo bisa me se wom de maka ne de but metimi prove ene solid evidence ana se bibi se ni ho de a ene minja sansem no mu se me fi se ampasa kola na nya me de a ene me yen koye test se me koye test na se basa kola na nya me de a fine na mum test no sika wom se me wo se sika ne de a ene kwan da ho yebetimi akoye se me ni se sika ne de a yenja asem no na se the lady na aka se ode abufuo na kan no na yembontungu na me nkoso enhwe me ba and am said that time so na ahokire wo ho na mini skanti me gitum se de o maka no ampa ana yakoy nti yakoy na me ne lady no ne ma me kotena ase se emre bi asem e ba ya e ma sisi akola no me gya ne hwe no wo de
mekoso ahwe no na se niema mu enye enti no kakra bia beba bia no omo nsom enti free ho no bua na kakra ba na enso ani de but that time na me say na ma betena fie that time na oba mihia na ya ware nso awie ti ma betena fie enti edidi mu na se niema mu still niema mu beye din pa kakra yi ti sika mi gada sika kakra no me so sane te dia masua dia kakra enti me bebie drugstore ti mi tutu ho anamo na me bie drugstore no but unfortunately na mini ma nkoje license enti pharmacy council for Africa for dia e be close mi shop no e be sesa minro nyina so like kra say yan fame anko enti lady no me ba na maame no ete ne atomi nyina ma no kra frɛ me phone so kra echeche me re so enya hwe nyame beye ne ade enti no de menka makoma entomi yam ne ade na mi twa so ti atam na afiri mu abeye den pa ti edu ba bi kra na oba me ne te krampo no du ba bi na didie kra aye den mayen ade no oba na nso nya adwuma adwuma no oye adwuma right but ye ware wie ye no na nam se na obi adwuma na no oye ye ware wie ye no nipa no eje ma no ja eje adwuma no free ni nsem enti na wonya nya bi ade se wo ware ye enti na oje adwuma no ana ne ni wom ti o ti so ware ye no ho ahon ya eno de up to now me yere ni nyina ye nya nkyeremu bia kire bi enti a be ma na no oye adwuma ma no ana mpatwan ne ni wom ti wa ware de ne yakora enti ti afi du ba bi na fum dwuma na me ye kakra saa na niama sha se esan epic ma enam so krama nyame ya adoma drugstore license no nyame be ya adoma yensan so eka bi ma se nyama epic na ye yi kakra ti me na be ma ewuye na me call eyi ti me call ye no na me ko hu akwala no enti eba sa no lady no ebe fa akwala no be yi ni free school a me de ne to mu wo ehonom wo bra na me nye aware enti na me nim kra sa akwala na ko di ni nchen wo aguna so eduru enti dakro me ba kura na me be hu se akwala no eni ho no me bisa lady no so ka dem se akwala no eni ni ho na me se okay se sa na tie dia me nim be akwala no wo enti me sani ska me sani amahwan enti e ho so me yi mani biom wo se akwala no ni wo nchen me ko kura nso akwala no eni ho makoi kura ko tese sisi akola no wo nchen but wo se akola no ni nchen nti ho nso me san eyi mani for mre kakra ti me na be ma ewuye na me be sen ko yi ewa kura na me ko hu se akola no asaba back to ekura ho ti sometimes so me be tse lady no etukwan enya kwanya etukwan ko Egypt wa mo wa mane dabi okonu amoma mane bacho dabi okay but no owo ha say no na akra ne no onana na net ye nye wonne o maame na net ye me bacho an enti me ba akra na me be hu se akola no ewo ho no na me se akola yi me ba ha mo se ne maame abefa no ko me friend maame so o si oni akola ne ni ne nchen e kire me sa ba ma sa be hu se akola yi esan ewa ha okay enti ho na me te se enam se na lady akola no kodi ne maame nche na enam se o tu kwan nti na ye se o sade akola no eba odi akola no eba na ono ankasa so asa wo baako account ode omumienu nyina na eba me de ho de na nya me de na me di akiri am se okay sa na tie de a ne me koso ahwe ma de okay ti free ho na me san kenya me ho ehwe me akola no na ma akola no teacher ni a no class na woni teacher kra me na exchange contact se bibi ba na wo se etua o school ma eno kra de me sene enko fie me sende ma teacher ni no direct to na senti edu be na me se akola me pese me je no na from bra lady Nkansah akola na me dia ye kotena se o me wo fa man kra do ho no ana o ka se ye bufu no de kan na ho no me ka se akola na ye me dia de a ene omo fa no emame eka bia omo metua no omo de me ba amame sabre na akola na nya fie sen sabre no 5 years okay oba na ba ema oyo oba enti ho no lady no ne sister penny kun ba ko oye elder e Pentecost no obetina asem no mu bi me wo fa no friend se oye asori mu penny ne nyina ye wa asori ba ko nti omo betina asem no mu bi na omo nka na ono ka kire me se
aban mra se akola enya 7 years papa unni kwan se wote no ne titu so san ye oba ye be dware no ye be hohoro ne ho na sene ade ti be ma de unni kwan se wote no enti mejitu mu ejepene sa kwapem se akola no adum pempeso a ese wodu na masan asori akenya me ho se mepese akola no meje no me make step bia na omo deny se ebi mpo me kɔ akura ho na akola no ba me nkyɛn acha 15 minutes na ne nana no apie obefa akola no akɔ minnim ade wo ye ho dientia min eno de kyese me ntiase o maame no free Egypt aba na so da so lenta na maame no ɛwɔ Egypt and already so na me ne wo ade na ye se wo dia no ya ye de na hye wo kon sa kyenkyena akye hwɛ no no wo kɔ na akra ne ba wo nkye ya ba me nkyɛn kra na kyese ne nana no ɛbɛfa na kɔ mitimi akola ne timi yare tama me akra ne timi yare na o mato me nkra me fi akra ba bɛfa akola no de ne kɔ hospital wɔ Akemoda ɛne akola no ɔmo gye no tompam na me bɛma no meti akola ne nkyɛn wɔ hospital ho to na kɔma ne nana no me ba chon na wo sa akɔ enti ne maame no wɔ Egypt ɛna me ka kyɛn sɛ me pɛsɛ me kɔfa akola no me ka bia na maame no abɔ agu nti one time me bisa sɛ denti na ɔmo pɛsɛ me kɔfa akola no ɔno ɔma me enyina so mienu sɛ ne di kan ɔno watena obi nkyɛn pɛn onim sɛ de obi nkyɛn tena ɛteɛ enti ɔmma ne ba ɛnkɔnkɔ tena obi nkyɛn na me sɛ akola me na me papa o na ɔbɛtena me nkyɛn a ɛyɛ obi nkyɛn na ɔtena na ɔsɛ maware ɛnam sɛ maware nti akola no bɛtena me nkyɛn ɔtena step mother nkyɛn ba na sɛ obi nkyɛn na ɔtena na me si o ɛsɛ ɔno so free Ghana ba no ɔno so ware na akra ne nati akra ne tena step father nkyɛn ɛno so asema me kan ne na me ka sɛ even process ana tie de na sisi a ne nana nkyɛn na ɔwɔ no krampo no ɛno so obi nkyɛn na ɔte no ɛna me sɛ okay ne nyina so ɛtɔ so mienu ɛne sɛn na ɔsɛ edu ba bi no me mani sɛ me hwɛ akola ne bio kɔpem emre bi a me san bɛtoa so na saa period no hwan na ɛhwɛ no ansa na me ma ba bɛtoa so ansa ma ba sɛ me bɛgya akola na me sɛ ɛhɔ no deɛ wo kan ye no sɛ ne papa no no na me sɛ ɛhɔ no deɛ wo kan sa akola na nya me ba no enti na ma me gya ne hwɛ enti ɛno mpo deɛ memfa mbam na ɔsɛ akola ne deɛ ɔmfa na maame ɔtena sɛ me meyire na me ne te na ma me saa nkwase adwen na me nka kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ adwuma ɛna me sɛ me pa wo kyɛw me ne wo na anya asɛm ɛnya wo ne me yire ɛna anya enti yi me yire asɛm frim me na me ne wo ɛka akola no ho asɛm ɛna ɔsɛ akola ne deɛ bibie ne hɔ no ma me mɛyɛ a ɛbɛma ɔde akola no ama me na me sɛ okay na me ne ne twa so na me yɛ sɛ me de bɛkɔ akɔto na awofo anim ebia na awofo deɛ ɔmo mɛka no ɛna ɛbɛyɛ final timini na awofo no kɔkan awofo no so refer me sɛ ɔmo deɛ ɔmo ni tumi sɛ maame no ka sɛ me mɛfa no nkɔ a ɔmo ntimi nsi me kwan ana me san ɛne ne maame no ɛkɔkan biom na maame no sɛ ɛyɛ akola ne maame no sɛ asɛm yi maka no first time ɔsi ɛnyɛ adwuma de nti na me san aka biom ana na me sɛ me pɛsa akola no bɛdi me nkyɛn na me timi ɛhwɛ no yɛ sɛ ɛmahwɛ ɛyɛ education mahwɛ o school mu no ayɛ competition obi apɛ sɛ onya baabi de ne ba esi nti me pɛ sɛ akola no bɛdi me nkyɛn na me timi hwɛ ne yie na ɔsɛ me yi madwen free saa so na wɔno ne ni ha badakora no wɔ nana hɔ wabra papa ne te ase wɔ Ghana obetumi ahwɛ ne ba ne ba twan ti maame no esa bogui na me san kɔ awofo no nkyɛn sɛ nti ɛhɔ deɛ mekɔ no me de abufuo na kɔ sɛ mekɔ na sɛ awofo ne nana no mo mampene a mɛfa akola no by force ɛde na akɔ but mekɔ no me de asam no so kɔto akola no ne teacher ene ne headmaster anim ama ɔmo ma me afutuo ama me tie ye ti me tie ye no me sɛ no sɛ de nneɛma keka kɔ no mantu anamon a nneɛma bɛgye nsɛm ti me de asam no kɔdan social welfare sɛ me ba me pɛsɛ me gya akola na maame no oni ha akola no oni na nkyɛn ɔmo pɛsɛ ɔde akola no ɛbɛma me nti no me nti ase nti no nkɔmo bɛkyerɛ me mu die nti a ɔmo pɛsɛ ɔmo de akola no ɛbɛma me yɛkɔ social welfare wɔ Achimansa district ɔfoase ɔmo frɛ abɔfra no ne nananom ɔmo bae ɔmo sɛ ɔmo deɛ ɔmo ntimi nka ho biribiara na akola no ne maame bɛba the following month nti nkɛbɛyɛ a ka yɛntwɛn maame no ɔba na yɛnsa mfra asɛm no na yɛmbɛka ti ɔmo hyɛ yɛ date ampanyampa akola no maame no firi Egypt ɛbaayɛ ɛma yɛkɔ social welfare hɔ yɛkɔ no ɔmo bisa meka sɛ me sɛ me bɛgye me ba ɔmo sɛ ɔmo fa no maame na menti aseɛ nti mepɛ nkyerɛmu na lady no ɛbɛ narrate a whole lot of stories sɛ deɛ nti ɔno mpɛ sɛ ɔde akola no bɛma me ɛne sɛ at the age of 2 years
ono gya akola no hɔ kɔkɔsua adwuma na mimi gya akola no hwɛ te sɛ nne akola nya 11 years yi afia nsa na me se me ba begye na ana nti enu nti na ɔse ɔmfa akola no mame no mu bisa na awofo no sɛ ɛyɛ nokra na sɛ ɛnyɛ nokra awofo no sɛ ɛyɛ nokra na mu bisa me na me se de ɔmo ka no nokra bi anim na me se why na me de ne ba sɛ o me di adanse ma me de nta me nko na me kɔɔye na me se man fa obi amba na ɔmo misa lady ne sɛ ɔkasa at the age of 2 years ana me gya akola no hwɛ no bra ɔfrɛ me sɛ akola no niam asɛe nti me ntɔ niam mbrɛ na original so kasa akola no enya me ba no saa tam na akola no enya any 5 years ana nti sisia na ɔkasa at the age of 2 years no na nokra bɛn na ɛwɔ asɛm na ɔka no mu ana ɛhɔ no menim na social welfare hɔ ɔmo se so far as a lady no akasa me ma hwɛ akola no deɛ ɔmo bɔ bibia agu na ɔmo gyina saa ɛhɔ no so sɛ akola no ma hwɛ no nti ɔhɔ me so me GhPage sa na tedi ɔde akola no ɔntena hɔ na ɔmo sa na tedi a ɔmo twa damage ama me akola no hwɛ na ma hwɛ no no me metua 3000 cedis ɛno kora deɛ nka ɔmo ka so ɔmo twa ma me aka metua more than that but metua mu kakra bi 3000 cedis na afei no every month bia no me sanfa 450 emre akola no okay meba enti omo say every month be afa 450 cedis ebre akola no o hwe ne saade a ebetumi aba se ebeka sese de wo ye jasa de to pesa wo gi akola no obra wo ma me asa tu kwane a ebetumi agena ma pensuo bi no mo ho na membra wanu si wi a na fe 7.9 FM na fe wonia TV akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwa usain 8 bie no na ansana ya ne power specialist ekodi nkomo no na menimenu abema Ishmael na edi enkomo ish mame bra wo so osi ababa na ye friend sen ababa na ye friend Felicia Mensa na woni no eneko school na me bacho there be okay sabre no ye student na wawie na me na me ye student okay it's no ye den no wawie JHS all right sabre no won fie sen oka kire me say na owo 20 years GHS me patron no 20 years no wawie anano na so and na won so was saying then time na me wo 22 okay but now wo SHS me patron all right enti ebra woni na twempra be efia na sa aboso me saying okay ebra mi hia na me no hia ase no endu boso me kra na otu kwan no enti otu kwan na osan baaye no ana yesan ebeto aso no enti eno so krampo no emfanse de no sai no yemfanse be afe baako okay enti ahyase no amotwe mpra ne de na momienu obi abuhia ne mu ho hwe me bacho me sister na ohuye na obisa me ho asem ana me se entesa okay ana okatem se entesa ma me ma ne entesa okay me sister de onu ohui all right enti montawo tete na wotu kwan no wokodi efie be sen be mfie miensa ko mfie nan okay because that time oba kra na mawie SHS na wo ye adwuma patron all right enti fie miensa sabre no okoye no wono kofa abema de me meteye no na won so wo ge me de no kwasam say enam say ono ne oba me di kan ene no enante na me fa girl da oh okay but no so afa abema da ono de oka me ne betena akiri no oka kire me se before so be hia me no afa bema da oh okay ma one no to onu mom ni experience no na be break wo virginity me patron I see enti okoye ne 3 years utibetena ya na modi nkomo mo frefre mo ho anase mo communication ni break kra communication ni break na me say na me wo school na me nkra phone nti ono so kɔ no na onkra phone but akire na oban na ye sign ebeka so mu no sabra ne dem na ye mienu nyina obia ensa ka phone nti ye ho na communication no be ye effective na se mo nyina na mo wa agona so aduro ho a me pato da bi na me wo odan but that time na ye nyina ye village na ye nyina ye wo akem asabe de okay nti ho na se me makwan ana me ma metem na me ka se me kofi a ho na mekɔ ho na no so na wofo ewo okay enti yenhwe ebra okoba ye no a musa beka so mu ni genti adada yesene so enye so na akua na brofo din de sen old firewood simple lightning I just said genti adada ne so enye so na
enti mo bai na mo san ba beka so mu no emu nkomodidie mu no okacha o so okoye no okofa abrantie bi meboa me pacho okay na oni abrantie na jai anase no oda so ene ne hyehye ho ono de okacha me se oni abrantie no ejai okay woni na jai abosumi anase fie se yansa no wo ba behu hono one mami duration me so man bisa because na wo ho pere wo dodo nti we misa no because no afene pa nti no nya ka sa no wo abrantie bi wo ho no oni na jai no eno ano no okay nti emu ho no woni ni hia mini ne enhia woni na ana me pacho da bi na ni wo si dan na ono obenyinsi osan ebesen ko aguna so aduro ti osan besen ko tena aguna so aduro no ye communicate anti ho ansa na obeka kire me se ne kwan do se aguna so do na okọ ebota wo de call ni se nko okwa kosua adwuma be na niam entutom entina owo fie ti ono obeka kire me se ne kwan do se nka obewo ansa na wakọ adwuma no ti ye bonu gui ti na obesen akọ akura na ofa me nchen ansa na mini no ehia aguna so aduro ho no okọ ye no okodi abosume sen wo ho a obefre wo ka che wo so okosua adwuma de na so no kwanda awo opeso wo ansa wo sua adwuma okodi na se wo ho se ye afe me pacho onkosa no so mesra wo me pacho de okay enti wo ba ye no no obeda ye me pacho an ono oba besia akọ ne ma me no ho wo ekura no fa me nchen wo oda eno no obeda ye I see na ofri wono ba ye no a oni ne dada edi nkai no me pache wo hunu nsakraye bia wo ba ne ho maku ho manhu woni ba penfo na ada ho me pache then time de na anam say mini experience bi anti no say bibisa ho kra na ma adwen entre me say ne mu nyehye emu kai wa adwene mu no the but ni bunu say normal ne mu ahye no wonyem se ne mu ahye onko ade a ene ne wonyem enti woni ne hia sa ba akopɛ no ene ode koye okache wo so wonyem ana say ehyiamu no to aso a ehyiamu no anto aso ba akopɛ na okache me say wonyem and that was 18th Tieshia on the 18th September okay 2013 and obewo 15th April 2014 8 months timi ba normal but me dream say normal tin no man fanya asem okay normal 8 months normal and o ka sebra na behu na busuafo na de kwoto wo manim me manko me ka kire ne say do me aibeni de bet minim aka mamre say yenye ne sa entino ono na se ode be kwa na se na wofo na behu no me frɛ me a be se me kɔ se moba no ma hye ne nyinsa entino de ombe ka mo nka kire me de me ka say yenye ne sa entimi manye all right but ebra woni abusua no so hia ye no omo ka say se wagye atom se wona wonyinsa wo mo de hye no de a ene etwen omo abehwe wo ma de e ho no mante ase because one nyinsa ne ho achinyi ti se den omo ka say relax na wo mo abehwe omo bana mana wo ho no omo kan no me kura mante ase enti me ye se me kwa afira me be kwakoto mabusuafo anim se anamo mi se na matu na se na omo aka kire me enti menti ase enti me kona na omo san frɛ me ebisa me se enti se ba se omo behu mabusuafo hwan ne hwan na omo behu na nansa me kire omo se o me ma me no ne wo ho nti mo behu omo okay 3p garlic mesa me ka ya what the boy phone na ekwa frɛ wo boy like seriously na woni me se duru ba bi obey say wo frɛ wo obey say phrases are the same line so ana okay what the atwa me na memra ye ma me no e de ne so kakra na ye wie yo okay ye to aso na be ma no adeba kwa esa ye be say eye lady ne sister penny one time akola omukom afashe omukrum akola no koyare mom so mo je no hospital wo ho lady ne sister penny eko chinchin wo suedro brono na guy no etiso no se wo hwehwe nipa osemasi eye the guy in question na nipa okosi ne so no bisa no se adan ana wo se one ne nua awo
na ni nwan de nyins akola no ama be ma foforo isi akola no yare na o yare nti say de omo hwehwe the right person lady no sister e oba na won na wo ye na sister me ba twa na o hwehwe sa be ma no hwehwe be ma no ya ne sister na your friend say ne sister na your friend no ni edian obiade nim no ye esi okay oti ase me ba twa ya wo betumi your friend na wo betumi akasa asem ya wo kan me nim sa obeja to mu dia na why na ball wa man yes me asem na me mpesa sa afo no me do me ba nipa okosi ni so e wo ho e na bo mama nipa no obetena omo nchen e wa asabe de ho awie GSS e wo ho no wie ye no okọ vocational school so adru ho nti na ote so adru ho enti okọ ho no nimse o nipa smasi de o ya manifo nti e bia me si ni so a obehu na mama nti okosi ni so nti e ba na sa na nipa no so na me wo me ne no wo contact ti one time inkomodi die mu na obo mama ne na mu mo wie na oka chem se na mu mo sremia se ye ka e sremia me hide ni din ma no okay enti wa na woto akora ni din e pa twan o de neto hwan akora na ma fa no anto obia enti woni din o din enti mo friend dan I dey na mo de wo no na mo de friend no Kwadwo abra ya ama din a me de ma no ye spendilove abena serum akrom say with akron you din me pa twan enti wo de neto wa kasa wo sa na me pa kire e bia na be ma foforo wo ho tie bi kra na wo ma wo no anto akra ni din e bia omo de sa be ma ni din neto akra ni so ntina me bi sa say wo na wo tu ni din no nti ni nyinsen ni mu nyina akopem ne boso me nkoro de wa na wo hwe wa de wa na wo koyi ni free hospital e hwe no a e koduru enfie san ansana oba be ka kire wo say akra no enya wo dia na emom na wo twen the right day na obeka de akire wo kopem sa kola nya 5 years enti wo hwe akra na akoduru 5 years pa twan ana no eduru ba bi no ahonkire nti wo breki ho de breakage ambam from nyinsa na shasia kopem sa kola nya 5 years die breakage ambam me hwe no na bebia breakage ne shase se eba no ye bra sa asem no epie no free ho na breakages e shase se ebem okay na chese se no wa behunu se asa akra ne ye wo de asanya wo de enti na ne hwe no akwa bibia ho de ama okay ade anyina so na ma wo ba ne ka kire wo se akra ne nye wo de bebia ono ka kire me se akra ne nya me de na ye se me ma ka kire ne se if you think what I've done is not enough you can do some me de asem we na me kan ye and ono so chem say ogina sa asem no so but me nim say bia or different agenda na different nyina so dia aka kire me say ogina no o say no o pekwan aka asem ya kire me na yenti o pekwan o asem no ye wo say dia on say wo betumi dia bufuo ka say wo dia jan na kra ne kra nya oba eno ye bia abufuo bi but we no o say o pekwan aka asem ya kire me be no onya kwan enti se maka sa de ani ogina so aka asem no a kire me eni se akwala no nya me ba enti okọ me ma wofo nchen akọbọ mama ne se ye ba bie ni omo nchen hwe abrebia no asem se woti asem ana se wuhunu bibia ehwa no enipa kora asem ne fa ne ho no na ewo se o ma ne hunu ti se ebia wo get ne sister fefe ya ba betra we na wakọ akọhunu se woni be ma bi gina ba bi fefe wo mo ano ehwa no wa approach no ama na hu se wugya na wokọ na wo ba fie na wo ka obeka se oboa obeka se evidence bra time girl no e boy no e frɛ wo na wani wudi nyinsen ne ho nkomo na wo dane wo ho se wo girl no nua no waka se ni nua ba ma ne wo de a ene metumi ka kyerɛ wo ene o free ho ba no na me ne nyem na wo ba ye ne matese wo de be akra na koma ba ma foforo bi ama wawo sabre na wo ne boy no edi san nkomo no why na wo ka kyerɛ no wo bi sa girl no wo ka kyerɛ wo bi ye kyerɛ nko asem ye abenko nipa kro no ebetumi akasa mpamre bi sei wo kan Marco, a honey, Mincola Diama me, man bisano. And a mambo be a man, me think say, me hiding me my ye, and she moon.
senkasem ni se ya na wo kan ya nka bra mu kohia mankrado yi ya we ka beka say oh boy no kra fra ye no me bisa obey yi badache e na asem asie na wo koyi aba enti ebetumi kra ka se kra no wakọ ware foforo wo nim se obetumi ne sa aba na wo nti akra no wa pese wo behwe wa de e na girl no so asa be yi atum se akra no nya ode nti wo pe bibi agina so so na ma wo din kan ka ya enka wo eno na ma mankrado nso ebo asem no egu ye no okay biba ena eba be hye ne kon na yen show is the one kasa wo hwa akra no ogina ho no ni mfumpi na tukọ na nim na hwene na no wo sew ana wo sebusuani bi ma akwala no ene me ni mabusuafo de won se yemu bia won se obia o ba bia wigidi ma pa okay ana aside that cramp no e bia lady ni na minnim na busuafo nyina but kakra da minnim ne de akwala no so nse omumu bia but omo minnim omo omo minnim omo de minnim omo but omo minnim omo ne de onse omumu bia ena woni be ma no so di nkomo na wodi akwala no mfoni Sunday no wo se we de ni photocopy patwan I see na ebra wunya hunu se akoda no wodia senya wodia oso adwere ya wontanta na wo kwaje akoda no akohwe no eduru ba bi na sa ne papa pansu pia obayende Marco enam se matimi agada this information inti se me kwaje akola no eye boapayo because minim se me tusa na mo na o me prevent it so person ye DNA me yes me gi akola na minim se dan a o me prevent enam se akola no enya me die nti enti me yes se no because wo bi nso wo a wo hwa akoda no e bia ne se bakoye mema mienu Marco sisi a me no ka sei last week Friday twem na me to me bedin me ma me no ebaye na information a me ma me no bre me kire se lady no ene abrantie bi abakura ho se abrantie no ene akola no ejina ho no ma unhu difference I see enam so ma me kura se okole di ne sister ho ekobisa no ena me ka se onu kranka wan kobisa no na ne sister ne se ono de onim ho hwe de onim ane se akola ne papa ne Ishmael na wa ma oba na te ase se wadwe ye ontantanti e bia wo pese obeye DNA ye call me ka kire no sometime ago se me pese daachi bi no e be DNA no se emfa ne ho ti ye call social welfare ho krampo no me kan se de wi ane me kɔ no ma dwen mu entene menti no me pese ye be DNA no social welfare ka kire me se me fi se me ka kire mo se obi eklemu se akola no ono mo se ene sa na ti da nipa na be show nanim on te se nipa na nkasa ba be show nanim de bibie no ma me meka omo ne be ye adwuma bibie no abeka nti koso na hwe obi ba enti omo twa 4.5 ma wo social welfare me pa cho bo so bibia na wo de ko Marco no kasam ne se free ho no me so me prima Akoma sika no free ho no social welfare for up to now omo frame up to now me mpeki omo call e ba sa no adwen ba me trimo ho se Marco wo ho me wo ho mbachwan adwen ba me trimo ne se Marco wo ho enti se me de aba mo nchen na mo ntimi anka ma me a me kokko hwe Marco e kira kwan enti free on social welfare for e frame a omo frame to aso 3 times ma anfa free on omo ja me frame ene free on so send akra ne no kwasam free ho no me send omo frame se wato book bi wo school ena ne printing fee me send e no wie ye no me send we bia o school wodi wani ehun akra na nya sai me de mani hu akra no I am say 3 months. By 3 months. Or a to be a cranny beyond a fro da. I want to say any day. Now, Colony dear, not off me pa until sir. Your call social welfare or buy. Now, or be frame me can a printing fee in any books. Now, me send this kind of teaching in every year. And watching me friend, me frey, then an ally no, a clan pick it and make a chance say, my send this cano. I'm a teacher in no. Free honor, be seen on frame me. Oh, my man, or that's what Ghana now, Sarkodie Egypt. Mammy the matisse or the so Ghana. Okay. A back clinic.